ya ne de na se ni kabia mu asafo awurade sans wahwe so ma de party ye de adu so no ye bedwam so kase anopa de obetie no ebi ene se Ghana maburu bi ya waka wo ho bo mu ye kire ya aposifo kire bi no kopie mu ewo aposifo akache se woko akoye de na wo mu ache wo no wayi wo sanso ene beto odwasa no fixed the country mpanimfo kire mu a enkoye kra se obi ye kire se bibi enkoye na obekire wo mo akogumo na aposifo nso ekire enipa no aduanan enkron ya watches wo mukobo drompem obia ebia woni hu tumi na ema eba asa we ene ensem ahodo bi na de so mo se bedwam so kase ebo DSTV channel 280 Go TV channel 119 ushia me a eya freme anoche wa ba ajwa se wa fe sebrin chebo no mere to so ama mebru bia wo my Ghana mu keka wo hu bo mu bi she ko jame bi she tuntum ti ahomam Dibi bo won ti dibi bo won sa dibi bo won nine say wonom ye kire sansa jama bi because wo mayi mu a wonom ani enye ho na ye kire no to di say occupy Julobi house na bra wati wo ho gu monten so no ane wo nante ya mewi ase no Accra regional police headquarters ena wonom kopie sansa na posifo a kire wonom krofo bi okoye dede say ebe yanka wonyai wo Occupy Julobi house or yechira ene wo ye no san se wo chire enipa bi a wode wonom ekọ Accra regional police headquarters intino manfo bi a wo kan yechire no ho e de abofo ekọ asoe honom se wonom a wachire wonom nyina no wonyi wo mu na sabra na basabasa yo no ekoso ewo police headquarters animu honom no police fo bi a na won hye police atade e chire enkrofo ni bi a wode won sa ekokeka wonom na yegusu agina sa ensemble ne beto odwasa posifo ache maburu bia na woye ye kire nrada no na fix the country for so December no kire se nyansa bia eni sade na posifo ne emu sansa Ghana mamra na makwan se bibi koso na se obo enyoso a o ma posifo krata na atisi monte so na woye ye kire krata no se fata no wo me de koma posifo na sa posifo ntumi a moban po a untumi nsi obi ho kwan se ye kire ya asomdwe wo mo o ma na nye wo mai mu Basabasayo ene ayakayaka dia polisifoɔ eyeti amanfo anu wo ye Occupy Julobi house oye kire no hunti no empanyinfo a wɔnom eda fix the country ano ede nkrata ababonten so na nkrata ni mu no wɔnom kire mu sɛ akwanbɔne a wɔfa so kire manfo bi anu wo ye oye kire ni bie no enya de sɛ ɛso ani kura wɔnom nam nkrata no so ede tudwa sɛ Ekwan Ghana Police Service ya aban eka ho bie efa so amanfo bi a wofa emra kwan so akere wonom adwene ya no wo ye kire wo kire wonom no ehu behia so obetwe manfo nyina adwene asiso osusu se saa no yoye a ekoso no etieti akabi maminka bi ewo man mu so ya ne sente ehu behia se manfo a woje kabi maminka bi etumu nyina no sorry no wode wano tumu bie ekasetia ebre bo anopa no wotwe bre mu honom no Ghana Police Service ekire enipa bebre ya na wonom a wohyehyɛ saa oyekire yi eka ho bie na wohye wonom epia wonom ehye basesa na free police headquarters asoye na wonom anyanente yese wonom a wokyere wonom no wanfo anko police station ba ko na mum wakyekye wo mu akọ police station sahodo a ne senti wonom emra nimfo entumi hunu baabi a wonom wo kra na nkampese wahyase afamra kwan so ayi wonom afia police fo asoye honom the senti wonam sankrata yi so ede to Ghana fo nyina wonom ewo man mu ene amano ne nyina animu se won nyina emfa wano antumu bi se de be ya basabasayo ya wo yeti amanfo wa abra wo kyere wonom adwene ewo akwanpa so no wo be kaseti a se de be ya dachi bi ekuofu Franso sore se wonom eye oye kire a bibia ensi won kwan ne mum obetun aye wonom ye kire ewo asumdwe mu enkrata yi fix the country empanimfo ene de bai
Basabasayo ene ayakayaka dia police fu Wabra na maburu no ye kire no wo mu chi nipa aduanan enkron 49 na we no wo chemu a wo se unlawful assembly na sabia ya wo mu ni tumi se wo keka wo hu bom e wo ho no mo Africa violation of the Public Order Act se ehihye ya hodo bi wo ho e friend se Public Order Act no wo mu ebuso ne no e na mpanimfo yi gina so a wo de kire eye maburu na wo ye kire Occupy Julobi House mako aduanan enkron adom kase de kire dia fa nipa aduanan krono bi a wayire wo mu epachi na wo nkrata ne mu no wo kire se ene September bosome de toso aduano baako wa fimpinu ne aduano miensa ne mu no wo mu ekire nipa aduanan krono bi wa abrom babom ho no wo baabi a enya de sempanyifo mu kwai sen kombetumi abo mu ho no wo ho ya biun so no wo mu kire se Public Order Act no niema wo mu eyeye na etia na nipa aduanan krono ya wa kire wo mu Egusua wa posifo asoye ya wobu amahwehwemu aye adwuma na wo kire wo mo o Jubilee House ene 37 Military Hospital mpotemu ho woto aso we kire mu nkrata ne mu dintia ema wo mo ekire wo mo na ne nyina ene se wo mo eyo madwen se wo mmehwe ye kire ase ya boda na memene da wo mo dia kogu na nso so fa kwa to she wo mo se ene se wo mo dia mani kire no eho no mo dia mani kire ya nam so ema wo mo kire wo mo na wakaka ho se enya pose dwuma ekwo ne da na se ye o mo fese won pene so mo bibia enyo ye kire wo man mu isan sempen dodo ni ena won meta ye kire wo man mu no wo mo kura abo mo ye kire no ewi asomdwe mu na de kobai wo sansemi mu no ene se bia court ka se won mo ye kire ni kwanse komodio mani kire no wo mo dio mani ekwo kire ho na ode won semo ba wiye no ode to Ghana de se nyina no mu se obibia mo no ho modin ase won ma wo mo de ye kire hye so no won kaka wo mo ho nkoye ye kire etiamra kopem se court beka wonsem September bosomeda etoso aduonu nsia wa fimpino ne aduonu miensa no emo sa nkrata yi Head of Public Affairs Unit ema post juma ekuo no Juliana Oben ena nensa ehwa ase yemfri wo ye kire nsem mo na fe yenkwa adesua ensem emo na Ghana Education Service adwumekwa ya pastor hwemosua ho nsem so ewo mai mu no mo de krata babonte no che so matete se headmasters ahodo bi wo mo ejeje adesuafo mo form 3 ewo SHS mechento aso ku na afei senior high technical schools no bi se wo mo no clearance form ansa na headmaster ne be sign no yesu watria sika bi ansa na no na Ghana Education Service empanimfo che se no enamra kwan so enti wo yesu ku panyini bi na wo gidesuani bi awofo sika ansa na wa sign clearance form wo so patch a emra no bedi wagibi nso afo ni kro adema no wa wonom eda Ghana Education Service ano ekire mu se wonom anya nente yese empanyinfo a woda senior high schools any senior high technical schools ano wosusu se wonom egigi ska empanyinfo anyintumu efri adesuafo no ho ansana wama wonom clearance empanyinfo a woda Ghana Education Service ano ena monkrata yi so edi tudwa se saa nwe no etiamra ne senti wabo empanyinfo a woda school to asuo nyina ano kokko se obi biara a wode ne ho agye saa nwe ni mu no wontwe ne ho mfiri ho na fei sika bi a wagye afi adesuafo ho no wonsan fama wonom animanimu ya oto aso se head teacher biara wo be kire no se wagye sika afiri adesuani a wode na adesua aba awie ye honom ansana wode ne nsa ehye ne clearance forms ase amano no wo be twe na so ne nyina mu no wode ato mpanyinfo a wonom eda schools ahodo nyina ano se enhyehye egu akwan mu se desuani bi esei bibi wa abra no wo school mu wo yira bibi anase wo wia school no ejapade bi a emu behia se wo beje no do ansana wa sign clearance form no amano wonom na munkrata yi so editor regional directors of education nyina animu say wonfa sankrata yi ento so enkoma headmasters a wonom eda SHS any SHTS nyina ano se de be ya wonom bedi so frenchem enkrata yi Prince C Ajimandia ya wo ye acting director schools and instructions division ewo Ghana Education Service and den Sasha se ema director general yeguswa ewo GS wo mo ensem ebo na esa batwo nwoma no a empanimfo etro ede wo mo anya mfihyedu nwotwe ene ekira wo mo di nimu no edin ekomonti no Ghana Education Service empanimfo de kwata ababonti twese form 2 fo na wonto asosuku ahodo mu no wama wo no mo nansa ye free enefia day ekokopem eye kwasiada se saa nansa no
womo emfa enkwa fiefie mu na ebref anase bia ye ben wo no kodru fie na wakwa akotro wudin se be ya enwoma no wudi bekom. Ghana Education Service Eden Krata Beto Montene so a wɔkyerɛ mu sɛ esan sɛ ɔman yi emra emma wɔn mu a wɔnya mfie du wɔtwe kwan sɛ wɔtumi aturo wɔn din na wɔnya voter ID card sɛ bɛyɛ edu abato afia wɔbɛtumi ato abanti no mpanyinfo a wɔda Ghana Education Service ano ama adesuafo a wɔnom egyina SS Form 2 nyinaa akwanya sɛ obetumi akofie na wakwa akotworo wɔn din e limited voter registration exercise a ekoso ni mu sebeya obenya voter ID card. Wɔto aso sɛ adesuafo a wɔnom egyina Form 2 a wama wɔnom saa akwanya no wama wɔnom enam yensa ehyaseɛ efiada ebobo so me de to so aduonu mienu ekopem kwasiada ebobo so me de to so aduonu nan e wa afimpinu ene aduonu miensan mu. Wɔnam nkrataa so e de to Regional Directors of Education nyina animu sɛ Omomodin ase obemma empanyinifo a wonom eda school to aso nyina ano ensa ka bie sebeya wonom edibedi dwuma. Enkratai Prince C Ajimandia ya wo ye Acting Director Schools and Instructions Division e Ghana Education Service na de nsa hyase Emma Director General. Ghana Education Every one of na yakwa hafumantem no emu City South mensi no anasa abato mpesua no eso na MPP phobia wo hono mo chiemu a wo mo bonyo so kra kwane a abato komisa ni padodo a wo chiro wonom edim odin ekwa abato nwoma ni musansa ase wo twentwen wo mo na ase wo mo padodo na be hye hono ma no nya kwanya nchiro wondi ase de bia no obetro age se wo kɔ anasa foforo dodo no abekɔ na ade chia wo mo asa ba bedi line so ye hadwe panti ebe yanka yi si hwanya hyehye ye sabe obetumi ayi adwuma no wano challenge kakra has to do with number of applicants who mutumi register in a day. No feel say we form. Say yeah diaper meeting ema omo ye say day bia no. Nka ebetumi register be say bia 600 kra na sa pro so 500 no. But if you see a start ye tumi enya sa number no. The highest kra ye tumi enya kra ye be say 150 meaning say like from a baza or more applicants e ba ha no. Boze inkozu enwumre na yese ebisan kɔ omochi already nipa na tua keska e na ode abadada ekwan ne wa na obeba no wantumi ansa anya ndu no so na osan ekɔ ansa na dafoforo waso aba. In fact enya ade a eboa ye kra wasan edito yamani boni samia sawe ani mu sɛ osusu sɛ electoral commission edi mfidie mienu ebeka ho kora no a ebeboa ma de bia nipa dodo na atimi atro wondi nti ye feel sɛ yenka yisi betumi abiem na instead so mu use machines in use see here ni nke bi o ma ye no ma double na ye no 4 pra se na be ye dipa be ba ha dey bia no o betumi a register and the first week di kura twam na number no so tia na afi mu be revert back to 2 no pra na me feel say nke betumi aboa ma ye nso so amanyosem amanyofo no nso so no ye bre so ate say aduwe ye dipa na apɛ na ode ba de na nso so bia no kura mu pa no ye den amanyofo no na ye boa mobilize safo no de o maba. Destiny International Covenant Church enya mfinhia edunum na mfinhia edunum afahya wo mo hye no na wo mo ede apomudi atenetene ka ho ede apomudi ho entete ne ho nkyerɛkyerɛ so ka ho na dwubedi no ase no wotu Ghana fo nyina fo se yana monto ayetu ye dada asetene didie ne yensu num mu no ye hwɛ ne ye sabe ye betumi atenase aso mama yi ne abo ya ankase apomudi ho so eban na nkofa ya deda ho bia amre Ghana fo. University no so no a great awakening say we nyane prekope say wada obesore e wom say asore no ye hwe ye spiritual work ye honhom ne yamade na mom ye honam ne yama so hia yentimi enjo no so nto nchen yakopon ankasa kora encourage say ye hwe ye ho so yie enti yanso ye pese sabra na ye ya university ye create awareness say ehun ya say nipa so hwe apomuden mu eyi eno nti na avre biara ebedi university biara no ye sa outreach medical outreach for na for be hwe apomuden mu ne ma bi wo no ma ekunya slowly e wo so kura unhu. Dr. Ivan Sabwaje ena na edi medical team no anim wɔkyerɛ mu sɛ manfo a wɔhwɛ wɔ mu no wɔ mu dodoɔ no a na wɔ mu jamroso ene malaria. Ghana high say over FBM, at least you get somebody who has hypertension. It means that everybody is at risk of getting hypertension. So, because they are at risk, the most important is that we have to live our lives well.
There's so many things we can do. Any complications. One of them, they say the Destiny International for checkups near the outreaches. We say you be no check your BP. One can feel so you can go to the hospital. So, but my system BP. Say cast over hypertension. They have to take your drugs because in don't know BP and malaria. It will see near cast over. We're not doing it forever. University. Enkade mampanyi wasaje for Dr. Kwame Nkrumah na ye na woda na enunti no Conventions People's Party mpanimfo de ani die yesefata ema o mampanyi na wanya ne baabi ekore na wabra wode se ani die na ema no no na atwefo ema eye amanyuko no na ya janto ya ekyerese enchekora no mo de edabi besi ho na wo mo aye mampanyi dada ye bio no say national na so man yina na eye no si sa brand so wasre gara mampanyi na pamfo se won fo mudro emeta adwumadi no achi aho enne ye Kwame Nkrumah be da ban nye hwemfa aho onye celebration bi aban panyimu bi ani ha a wo be ba be ona no ACP for de ye wo ha ya base ye ba be ona osaje for Dr. Kwame ye ho adwuma in due time ye be ka date na ache Ghana for his national funeral but ye frɛ osa ayi na na adodanko akufo ado se mre no so ne se ye ba ne na so a won fa ne hu nhyem se ne ye be ya ye betimi aye funeral ne ye as a national one na na akosi afrempom a ene ye amanyuko no dwemtenani wo hye mabunu a wonum ko dwumadie na se nyina bi enkran se wonum emma osagefo Dr. Kwame Nkrumah enwura won na wosi sudua se CPP amanyuko no e wotumi a se wonum ebedi wo manyani mu a obesesa no amana yeyi. You are coming back home with a spirit in you, with a surgical spirit ignited in you. You are going back to your homes with that spirit ignited in you. Every young person here will say my reataso may Aquaco becomes the best. You might not have the best country today, but we are looking up to all of you. All of you here today were the people who fought with Osajifo to get the colonial invaders out. You were the people today that we can say that indeed there is a legacy. Enne ye Kwame Nkrumah be da ban ebusia kase ne ye DC enti ye dan ye ho aba ye ba da obon krata ne online portal eso nsem no ye de beto so